say pempi no nkola ne bi wo hwa ye wo ye brewa brabo mo pampo yesu kukom no enye yize maye because mami enhyeda ni bi sanso na papa nso enhyeda ni bi nti so wo ya akola na se wo de buta bi si wani so se wo pese wo beye obi daachi ana se won so wo do nsa si obu se wani odin bi ene de wa besisi no aya na ebi wo hwa na odin eye SH school ni bi a abemu a wo bo ne ho wo de otumi se busua no emu nhyeda ye desa na so de si na ni so se wobeko school abobra be ye ni pakese bi da chinti so wo pon school awia na se ne be ya na pa wo benya sika anase chop money anase se ye GBP SIC sika bi enye bi atwenti na wo de okada akogina eye brono no so na chese wo lodu kobasa ade besa no na chese wanya ne anapa no wo de beko school asan dia supporto eye ne ma nipa bonfo bi age akole nkwa afiri nsema ano odin pa wo matwa ni ti ene ne nan na wo hwe sika ye ton sa akole the spark ne part na in fact ano odin waye okada nim na say ayi boys ne be twetwem no wo mo kwa na ba ko atwituo esi ne so wo mo de ne ko hye ko na bi ekun no sabre wo matwa ne nan atwa ne ti aton sika eye nipa kro no eton sa nipa mu sei part egiye no ano odin eye 70 Ghana cedi 2000 ma yenti emrasisia kum hanom menim se pragiafo no menim se di free summary akopem se afi be kwa wiye no se pragiafo no se bi impedius wano susumu na so se bi betimi akade a alagire nyina ne se enne ahomachia ana mane boba se crutch bi a edi amensa kan ye no edi Mustafa na hotadin a ne namfo nom ene omo a wonom twi pragia no edi a wo mo de frɛ no eye crutch a ye frɛ no YK sei ana crutch no emfonyinite akro ana crutch no emfonyinite wani yes obi afa no dropping nice guy na ofa no dropping no ensi hwa nipa kro no akokobɔ crutch etuo meno kasai crutch no baby oda no alaji emu odene pan yi na mekoduru bra mekoya anapai meko PM ewo Holy Family Hospital no mekoya na crutch no ewo koma anase wato mreku ha ewo honom na de koba nyina ne se ahomache bese nonko ene fa ena omanfo crutch no so ya adwuma ko kato sofo kire ena branche bi baaye se crutch yi onfa no nko eye sofo kire etikachi so fa no a wode ne kɔ bra wode ne kɔ no ena odu no so fa ne nwura mu na onko akofre abaya bi ewo ho wo so mko apeko pabetia ne se na tikɔ bowa krachi abonutu etu bonutu na wo ba ne bi pete apete no eti ho ena one krachi no ede tentam ye ne se wanya ne ye yes na bra wona ne tentam ye no na etuo no abetuo na ne kura krachi na aboba ne chim no eye ba kopɛ eti crutch no wodan tentam ye na no ene o man pragia so amerika sika ekura no mekuta de woje eti tu pragia no eye bomodin biasen ko betimi ede aba pragia no ene da so e Facebook no bra obabedru Facebook obabedru eye kato station wono wodru hwa na mencha de ena crutch no etwahwe ya okokoma ene se kokoto no na yegura hospital ho ansana ye ne pragia wura wode pragia no ema no yewura labista abepiem e ofia ye ne crutch no ebedin komo ana pay ko piem e hospital ho no crutch ye friend YK Mustafa oko school e all for Christ e ho or form 3 ya ko betro crutch no ena da ho sisi ameno kasei say ena rich mama mfonyini bi aka ho videos no bi e ho a wono ena da ya banagi ne ti a samre moja banagi ebo no nyina no afọ moja nyina afọ crutch no a wode da ho nti e de ko samre ameno kasei de crutch no wonya enwi onya enwu na emum mreku ha ena wato anapam ko do ho no na pragia no ona e kire se samre na de na nurse for doctor say wo Holy Family aboa ayi to aboba no bi e de free crutch yi ehun etimeno ka say eye Mustafa YK say enwaya wode da eye Holy Family Hospital honum eti pragia rider na anasa pragia ona nankasa e wo ha wono emomu ene branti a wo mo fa no e de ne koye no we to wo mo e hospital ho die si pote ya bram ka chi no etwahwe no anapamyante se ye be wura mu wote nani e ka sembi nsem o kan ye no ye be hwese ye ne wo mo bedin komo e wo hanom ti wo wura Mustafa enna samri omanfo bi akwakoye no dame wei
ɛna me gyina so ka sɛ saa mmerɛ yi praga konkonkonko ɛwɔ hanom no wɔn pɛnifo da no no ɔmɔtuma ne sɛ yɛbɛyi sika anaasɛ yɛbɛma de yɛbɛma ticket anaasɛ bambɔ bɛyi ɛna saa mmerɛ yi wɔn ne aposifoɔ anaasɛ resec no ɛfa ɛwɔ saa na wɔn ne manfo a wɔn ti praga ɛho mpo nkyɛkyerɛ bɛmpo ɛna ɔde ma praga adrabafoɔ yi anaasɛ riders yi sɛ eduru mmere bi si a obi fa drop yantete ɛbɛyi ɛna ɔde amu wɔn yɛ da ɛbɛgya ho no yɛne mpanimfoɔ ɛbɛdi nkɔmɔ sanse nyɛ da bia ɛna asɛmle sɛ yɛnye pipa da bia na asɛmle sɛ yɛnye pipa wa ɔmanfoɔ nso sɛbi ɔmo wɔ friends no sɛi ɛna sɛbi tie pɔte wei ka ho a ɛnkyɛ bia na wɔtwetwa mu so krakye baako ɔmanfoɔ ɛde praga ɛgya gu no so a ne sika ne bag akɔyɛ adwuma ewie wɔyɛ adwuma a wɔde kɔ fie no akrɔmfoɔ ɛkɔkɔgye yi meka kyerɛ sɛ nsapo bi si ɛma owura baako ɛfɛ no Ebenezer wɔno so ɔno no kasa nkɔfoɔ a na ɔmo bɔbɔ pragafoɔ no yɛakye na saa mmerɛ yi ɔmanfoɔ atɔ no so wura mɛno ka sɛ wɔbubu egu dɛm a ɔpapa na hyɛ dɛm a ɔhwɛ no ɛwɔ hɔ no ɔmanfoɔ koraa kyerɛ sɛ nkɔfoɔ licenses a wagye ɛde agu de sɛ bag no wɔgye a o licenses yɛ dɛ yi ehyim ntalagye yɛn sɛ mmerɛ no owura la bista wɔno ɛna praga yɛ ɛda so yi ɛdi aba me wɔ praga na mene boy ya yɛfrɛ ne YK dodo na afrɛ ne Mustafa Muhammad ni din pa no Mustafa Muhammad me yɛ adwuma kakra na ɔno so abɛboa me kakra na ni nyina ne sɛ ɔbɛbɔ mama ne sɛ ɔkɔ SS of Christ na ɔpɛ sɛ ɔtwerɛ na registration fee no mu aidin na sika so ni fie nti nka ɔpɛ mu kakra na me sɛ o sɛ deɛ me so mu aidin sɛ adwuma no mu aidin nti no me ka sɛ bitima nya sika bi dia mawa na me boa na mo metim dia aboa wa ne sɛ e bia plagia kabi mame me adwuma kakra ebo be tre open school ba na oso aba be gina odi FMT kakra obi nya no ade eche a o ma me kakra na me di to patron bia me so me dia start adwuma na oso wa fa bi nti wonye ne san kakra obi nya bi dia kotoa de watua no abe mu a wo pese wo ye adwuma no kɔ nanim no okay Mustafa wa yadi ti me di machine ma no o yo bi a min kase bi o ye adwuma ma ne bobe 1 and 2 3 ono wa ye adwuma ni nua na omo ye ndomi wo kato station ho no nti no so ye adwuma bobe 11 na wa apon na wa ba gina ni nua na omo nchen nti no omo ye ndomi ni wia na wa kosi omo wo fie se de be ya bi anipa bonefo bi nkofa ni nua na omo nkɔgye omo huska nti kosi omo wo fie a na ono abe paki moto no ti ade cha no pa na me so makwa akofa ti ahomachi be 1 ho na meti se obi bo me pono na me sori omo si la vista sori una YK obi akọ wona paso me si Jesus se onwui na omo si o ontimi nkasa I say akokuma me si okay se sane dia mo yenko e na me ne boys ni nyina beginning kra na omo so wo happy nti e beduru happy na me fa kwanya so na me moblekum a police fo abaso okay titro ni patrol team fo no omo wo duty this week no omo ya ade papa nyame hire omo mi koduro na me ne omo na omo si o boy ne de omo de ne ko holy family omo hwe na mu eden na yitin ne ba holy family we die wo hwe kra betimi akase we de nyankopon pa de wo betwia sankrofo yi ka because boni nyina de yedi na ebi wo ho a aya na emu onyon kakra abemu a wasi so a wo bo ne bro de aniodin si nani so agye ne kra fini sam asan akoto ne nan ne ti hey what is going on ekwentwa na mbeso no akra